abusuan mo bibi akwa baba kenka Asante TV so de besere yunuanom Asantefo ene yunuanom bloggers ya mo app yeso media de message say eye ne so binya akwanya na so beka me bia de besere so o man nye de ebe bo Asante man ne be promote Asante boss Asante na yini mu no ade echi ade esanyina no Asante no kwa na ekonani Asante no enyini ewu bibi mu ye ne ye mamre ene ye kasa mu no Asante no enyini sana me hu no ene no kura se enyini inti se ye be sua wo bi firi ba bi o kan be bi amaneti Asante ntenso ye nturo no back nyenso yen kan ya adwen na yen kan de penchire no de mesre se yen twasa asem no so ni nuanom bloggers mo app yiso no de besre se yen yakonya na se ye kasafa Asante honko ade a ene yen promote Asante no bo na yen nyai umu maka no asem ma wo but oya de ya Asante de e Asante bibi no ade beti asesa Asante ene bibi no ade beti mi e de ato Asante Asante frititi ene wo ho besinde ti Asante ne de di ni mani Asante memu no se ye kasi ye di akire se obi di Asante atemti no yen correspond to na sama wokan ansha ni yakodi for baby for na yakodi ni ntira se ye be kase ye be so ye gina Asante chi na banya difo na emumu no ya sese bi obadam fo mpo so umia na no a na okana no tuma ye bunu nyansani ti se wonu obi ya ade na obe kasa bebre na wan fi no eno no mu kire se oye badwemba ana se wadwe mu do esin nipa no ene asem bia na esi esoso enye bibia na esi di akire Asante no obi gina ne be bi no be kan bia mesere se mama nenka na emumu no se nya akwanya na e de yem promote Asante ya yinim because Asante na eno ani yinim bibia kan Asante inti nya akwanya bia mesere minnuanom bloggers ya mukasa mesere se mama yen kan de be bo Asante de nyai afoforo de e ma wo no mun kan de mo pe en me de sabi ato we si ewura na asetu open so krura nana ye bo din a ye muso sabi o ka se na wo hye se sabi nana ekura no intimo bi ampie eye ya wada na dwe no ampa o manfo de osi eye oyo ye ampie even na empo no obi a sabi na dwen ye ana bodamfo mpo eti sa kasa na se wo abra wa ampie e kire se kasa obeka no nana yura tumi bu na ye adwuma e wa Asante empo Ghana nyina ye adwuma die besere se kasa kire wo manfo na nto yasom na sa obinya platform bi obi abenya bia so beka me bia fa Asante wan ene de bia Asante empuntu beba ene de be pede Asante na enye se ye kokon ama Asante okon no de nana wakon awie dada wakon agi Asante mensi ho awie okon fufu bi ni ho bi ma ye bekon ene mremu de ne wo ho ne de kasa ene okon enti afi no bi bekon agi Asante mensi ho Asante ma ne de nana wasante ya ho fretete ya yenim ni nuru be bia de but ma de to Asante no e ya Asante
dada ntinya afi na obinya akwanya obekon agi asante esi ho na emum no yenye de bebo asante na nana wage esi wo dada no yenye de bebo ho bai si enya ntokọ bi si ebekon a eye ntokọ a ye kon bi abo asante no bai enya ntokọ a afi na de bedi asante na esi ho na kasa ntwie me ya mana hye obi me ye na ha obi no mesri yi nuanom bloggers esre mumye nyai ni yini fi asem na yindi fi asem ye wasem bia papa bia beka yen kan de be promote ya asante ayi ni mo no enye asem a ede manson beba afane afantem because oman mu no asante no yen nyina yeti oman mu ba bia obekobia no behu asante wo empo yakwa tra eduru amane ne nasefo ba bia ni ho no abekọ hu asante ni e kire sa asante no e yo oman ne mu no sebe ya yebenya asomdue no maye nkoka obi empo obi beka wa mesese nka maye mfi nyenye de bebo asante